Bawumia be the president and sana yato. Bawumia be the president and sana yato. And sana yato. Onejo mama so abadi. Frame with different. Eye adia above to and abi yachrem. Asama maken will mediate to. Bawumia will become a president before election. Mema kano me say unipa wo ba wo intimense sound. Na mama make adia be clear. Opambo enya se opambo ni wo me wan ye tifo asase message. Hi, Xposed GSFM members. Patron subscribe it. Na share mo bi no nso nya bi. This is a political year 2024. Political year Ghana. Ye ko akona no na enye ntokwa na ye ko to aba ni a che ya adwen. Na asofo no we sorry o si we bedi, we sorry o si we bedi, we se Bawumia, we se Mahama, we se Bawumia. Opam mo kwa de we stating clear o si Jo Mahama be wini. Oso be wini sharp. Na ye find is asofo bi a prophet Agyemang. Was say from chop way papa na eka nyam na make kan was say Bawumia obedi president na say na 2024 akwa wiye bomb pa wato no matter was say Bawumia after 2024 when di akunwa na mo nhye na asore enyam na make yenkoti na mu say enyam na make asem na me pa mo chawo yenkoti mra Bawumia be the president and sana yato aba. Bawumia be the president and sana yato aba. And sana yato onejo mama so ababie. Frame with you for Agyemang. Eye adia abofo na abeyi akere me. Asema makan bo ne date to neshe. Bawumia will become a president before election. Me makano me say onipa wo ba wo nintimense sound. Na mama make adia be clear. Opambo enye sebe opambo nyi wono nko na ye difo wa asase we say so. Two person o chem so opambo ye difo se na obi a Ghana ha. Enti afra de nti na wo se nipa adwen yo montanta. Eye generation difo bia wo ne generation but this generation we dey me makano. Enu na esi because generation we me na me wo ho. Nyame adom ne na bofo ada Roma. Kayafa mo jaraja monti edifujuma no de boko me be shan kom say angels no ayi napo as a running mate for NPP na omoya den onipa oba wo nintimense sano no kwasem the angels ne kan ye no so saa na si ye napo no mu yi no so ampa na Bawumia ba me ho say spiritually memmoa no na ontimentina Ghana akonwa no so na wo moa edeboa wo man no na Kayafa abramade se memfa ma Bawumia enti de aka nyina ne se Bawumia mra meje ana won so mra meje na menkyere na de ode beye omo bai omo dress as a politician say yewura Bawumia na asoma wo mu se mesi mehia no omo teme office say ya when they oti omo hu spray a wo be ko hachi se me se angel no se memfa de bi ma wo mu nti yewura se omo meje mre no na omo kita envelope brown say oso omo mfa envelope na mama na me wura dem e call me altar so me do na Kayafa to say this is not the right person even adia no kro mo de mama no na baby e da no na Kayafa free o san de ato baby foforo na me kan chiro me say ida say mete papa no voice so e wo me telephone so say wo no ana asoma wo mu nti wo mu nko we enye anisuade hu mu na me hunu say enye wo mu enye Bawumia na soma e bofo na ka kire me enu nti na wo say wusu yi wo difo nko a ye compose say unya bofo wi ase we pepa ni sande oso ntakrache nti no first ade wo say say wan kasa wo nipadua no bo ho ban me nipadua ne nyenwono say baifo ntimenwe baifo beduro ho na bofo gina ho nsekan e bofo kitankrante de gugu ho a wonam yere enam a yenwe na je say enwono ye chiwade wo ho ba protect wo ho ma yemfa osoro nkrante ngu wanim ne wachi beye ntime ma wo ho obi aye na adwen so obeye obone a woduru wo nchen a na adwen na asesa do osoma no no betima bonidin a che ose masa hwe ho ye wo nipa asomesi ho wasimi me yo se mezu but many bo wani me hu se wo ye innocent wo ye nipa bonene wasan kire wo de wonya wo beku no protection especially ufra bruchire ba Ghana protect o am wo be scrap betima be robo ufie bayi kura wo be che obi ade no kura wo betima hawo till you need protection obi a wo ba manimu a me ye ne ntemo boa no e ye obi o yare onipa benya wa na free ade ye obi onzo ono say na ye asapon onye ska na bibia bebom na ahye obi o ska ba no wa na wa yale obi a wo yale bia me true challenge ye frame odi for Agyemang wo yale nko ade afre me na me
minyina abɔfoɔ ne tumi mu ensa wo yadeɛ frɛ me wudwadi wo tɔm ayɛntɔ onko a okɔ baaban bɔsen a de kɔyɛ adwuma a wonyɛ kohwini enso so ne skai na ahye obi kura enam ne kunu dwetere a wabɔ na ahye nti awaligu aba awaligya ya aba frɛ me mmɔ wadwuma ho ban ma wo wotɔm a yɛbɛtɔ by force yɛbɛtɔ ɔde nti na yɛntɔ memma wade yɛbɛtwe dɔm de ama wo abɛgu wadeɛ so na wote wɔ na yɛntɔ na obi san ho akɔtɔ the same thing wɔ the next shop no eti anya nwanwa wonim sɛ biribi kɔ so frɛ me memma wadeɛ bi akɔhye angels na brɛ me insu bi a mede fra adeɛ insuo a mede fra adeɛ ɛyɛ incense no wohye no wɔ adwuma mu a ɛnsɔtɔ wohye no wɔ fie a bɛyɛ ntimi nwura fie obi yɛ bɛyifo kuro ntimi ntena fie ɛfrɛ no odifo Agyemang angelic prophet also wabɛn kyɛ abɔfoɔ anaa nyankopɔn patɔ so ate we de wasum a ɔkyea ma onyi ɔkase na wasum a ɔse yɛwura Bawumia sɛ wandi akunya na mepamɔkyɔ mɛhye ma story. This is their friend say daring prophecy a ɛyɛ prophecy abeka say me ginyame di so much say we esi na ensi a mo ma mi say that is serious but eye asema waka ne todo da ho o se wan wini a mo meshi na asori we ye prophet Agyemang na oka na wo hwe politics a eye very funny asofo a ye nyina yesum Nyankopon baako we se mahama we se Bawumia pato kwanya na wo hwe a Nyankopon ebekọ mo ya kwa ma Nyankopon kwa wapaba because ene na sofo ya sorry mahu esenkyerene ba mahama na bewini wo se Bawumia Nyankopon koro na okasa mienu ba we de o se yewura Bawumia when di akunya na mo mehye ne de asori asama waka election 2024 enye ntokwa ne yeko eye aba ne yeto meme de waka but se wan wini a eno nche se obi nkwase obi asore me ba mo chawo enye basabasa ne yepe wo man mu eye adwenkyere eye ideas Bawumia se meko sei eno omu nyomo nka hwe asemi ade bia me kan se NDC MBB they are the best of friends it is a wo gina baabi no agya ka se e bia we sei timi kokon de na ene ewo a ba me a mete ye de abankwa wa hwa mento metonso a metu wi a me kom fie sa na me kira wo se won so ye wotu abane pa ko fie because sabe obi papa na okopa adwuma enye papa na okopa adwuma ena sabe sika omudi no ndi bi enti awiase ya we de wo hwe wa de no aye ni ye Xposed GFM members wo sham na afrem ya mejo Osman West bye bye.